akora wate wiase a wose wo muade no wotima kuda pakuo akora wate wiase a wose panyine ka asem kire na wontie akora ka asem kire wontie damna haba kire no enti wono ne damna haba no ane ate akire no basa na honhom no ene nam honhom nam eti basa wo akora koto so konoma wo papa sebo nya akora wo ye wiase nina dia na papa wuo na so konoma nko watimi agifo na boso se abusunya wo odesie wo adua na abusunya dia wo ba wiase furu no nya wo dia se wo pe be yie pa wo wiase a aduanafo na be yie ene aduana ni betima su amansu me na me ka kire wo de aduanafo de omuwu na se wo so ba yo mu furu basa wonya ni wiase mawo eti wono wakodi MP nya ahomaso ana ade na ekono se wo ye panyini kura na ese ka kan kura ni na bom ba ko wonu hye bia chi enam so wonu anya beement na akofena no ade ba ko medi ne wo yawo se na ese nkom ye kura papa ni wie ansana ana ade ba ko medi asomfo no so ho yawo se ese ka bo so mu sie no mo frɛ mani nia na busuani ni na yire mu na ate ase etena ase se asem se ne mpese ya yi ni se ofata se odi asore nanim